Exodus tidu baako. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, Mema ɔhaw biako aba Faro ne Misrim so bio. Na ɛno akyiri no, ɔbɛma mo afiri ha akɔ. Ɔbɛma mo akɔ koraa. Pamo mpo na ɔbɛpamo afiri ha. Afei kasa ma ɔman no nte sɛ, mmarima ne mmaa mmisa-bisa wɔn namfonom hɔ dwetɛ nweneɛ ne sika nweneɛ. Na Awurade maa ɔman no anim baanyam wɔ Misrifoɔ anim. Nso ɔbarima Mose no yɛ kɛseɛ pa wɔ Misrim asase no so wɔ Faro nkoa ne ɔman no anim. Na Mose kaa sɛ, Sɛ Awurade sie nie, anadwo da suo mu no, mefiri adi mafa Misrim. Na Misrim asase so mmakan nyinaa bɛwuwu. Efiri Faro abakan a ɔtena n'adwa soɔ so, di kosi afena a ɔwɔ oyuyammoɔ akyire abakan ne mmoa mmakan nyinaa so. Na osu kɛse a ɛso bi mmaa da, na ɛso bi nso remma bio bɛba Misrim asase nyinaa so. Na Israel mma nyinaa deɛ, ɔkraman mpo rentwe ne tɛkyerɛmantia wɔn. Efiri nipa so kosi mmoa so. Na moahunu sɛ Awurade apae Misrim ne Israel ntam. Na wɔn koa yi nyinaa bɛsane aba me nkyɛn abɛkɔto me aka sɛ, Frɛdi kɔ, wo ne ɔman a adi w'akyire no nyinaa. Na ɛno akyire no mefiri makɔ. Na ɔde abufuhyeɛ firi Faro nkyɛn kɔe. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, Faro rentie mu, na amamawadeɛ adɔɔso wɔ Misrim asase so. Na Mose ne Aaron yɛ anwoadeɛ nyinaa wɔ Faro anim. Na Awurade pirim Faro akoma. Na wamma Israelfoɔ no amfiri n'asase so ankɔ.